Leviticus ti aduonunum. Na Awurade kasa kyerɛ Moses Sinai bepɔ so sɛ, Kasa kyerɛ Israelfoɔ na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ muduru asase a mede me rema mo no so a, asase no nhome ne home afe ɛma Awurade. Mfeɛ 6 na aduawafuo mu adeɛ. Na mfeɛ 6 no, pempane wo bituro mu nnua ho na boa emu nnɔbae ano. Na afe a ɛtɔ so 7 no nyɛ ahomegye home ma asase no. Ɛnyɛ home ma Awurade. Nnua wafuo mu adeɛ. Na mpempane wo bituro mu nnua ho. Wontwa kaeɛ a efifire no ntwa. Na wo bi homa a wampempane no so, esa no entete. Ɛnyɛ ahomegye afe ma asase no. Na asase no home mu adeɛ nya mu deɛ. Na muni wo ne wakoa ne wafena ne wo paani ne wo hɔhoɔ a wabɛtena wo nkyɛn. Ne wafieboa ne mmoa a wɔwɔ w'asase no soɔ. Na ɛso nnɔbae no nyinaa nyɛ wɔn aduane. Na kan home mfeɛ 7, mfeɛ 7 ahodoɔ 7 fa. Na home mfeɛ 7 no mu na nyɛ aduanan nkron. Na bosome a ɛtɔ so 7 no da a ɛtɔ so 10 no, ma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwam. Mpata da no mu na moma ɔnhyɛne totorobɛnto ntwa mo asase nyinaa soɔ. Na monyɛ afe a ɛtɔ so 20 no afe kronkron. Na mompae ahofadie asase no so. Mma ɛsotifoɔ nyinaa. Ɛnyɛ mo ahosɛpɛ afahyɛ. Na mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Na obiara nsane nkɔ n'abusua mu. Ahosɛpɛ afahyɛ na saa afe a ɛtɔ so 20 no nyɛ ma mo. Munnua adeɛ na muntwa ne ntwaka yi a efifiriɛ. Na montete mo bobe homa a wampempane ho no so aba. Na ɛyɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe. Ɛnyɛ kronkron ma mo. Muni mfuo mu nnɔbae a ɛba afe no mu no. Ahosɛpɛ afahyɛ afe yi mu no, mo mu biara nsane nkɔ mo agyapadeɛ mu. Na sɛ wotɔn biribi ma wo yɔnko, anaasɛ wotɔ wo yɔnko nsɛm biribi a, mo mu bi inni ne nua mim. Sɛdeɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no akyiri mfirinhyia ano teɛ na tɔ wo yɔnko nkyɛn adeɛ. Sɛdeɛ nnɔbae mfirinhyia ano teɛ na ɔntɔn ma woɔ. Mfie no dɔɔso a, to ne boɔ so. Na mfie no so a, te ne boɔ so. Ɛfiri sɛ afe nnɔbae na wɔtɔn ma woɔ. Na mo mu biara inni ne yɔnko amim. Na suro wo Nyankopɔn, na mene Awurade mo Nyankopɔn. Na monyɔ m'ahyɛdeɛ, na muni m'atemmudeɛ so nyɔ. Na montena asase no so dwoodwoo. Na asase no bɛba n'aduane, na moadi amen, na moatena so dwoodwoo. Na sɛ moka sɛ, ɛdeɛn na yɛbɛdi afe a ɛtɔ so 7 no mu? Hwɛ, yɛnnuaɛ na yɛntwaa yɛn nnɔbae a, ɛneɛ, mɛhyɛ me nhyira mama mo afe a ɛtɔ so 6 no mu. Na aba mfeɛ 3 aduane. Na mudua aduane afe a ɛtɔ so 8 no mu a, mubedi nnɔbae dada no akosi afe a ɛtɔ so 9 no mu. Mubedi aduane dada no akosi sɛ ne nnɔbae bɛba. Na ɔntɔn asase no korakora, ɛfiri sɛ asase no yɛ me dea, na moyɛ me nkyɛn ahɔhoɔ ne atubrafoɔ. Na asase a mudi so nyinaa, momma asase no gye ho kwan. Sɛ ehia wo nua na ɔtɔn n'adeɛ bi a, ɛneɛ ne gyefo a wɔyɛ obusuani a wɔbɛn no mmra mmɛgye deɛ ne nua tɔneeɛ no. Na sɛ obi nni gyefoɔ na ne nsa aso na wɔanya deɛ ɛso gye a, ɛneɛ wɔmu mfie a ɔtɔneeɛ no ano na ɔnhyɛ deɛ ɛboro soɔ no anan mu mma deɛ ɔtɔn maa no no, na ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ ne nsa anso deɛ ɛso ananmuhyɛ no so a, ɛneɛ adeɛ a wɔtɔneeɛ no ntena deɛ ɔtɔeɛ no nsɛm kosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no. Na ɛfiri ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu no, ɔnsane mmra n'adeɛ ho. Na sɛ obi tɔn efie a wɔtena mu wɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu a, ɔma ne gye ho kwan kosi sɛ ne tɔn afe no duru soɔ. Nna yi na ɔwɔ ne gye ho kwan. Na sɛ wɔanye ma afe mu wie duru a, ɛneɛ efie a ɛwɔ kuro a ɔfasuo wɔ ho mu no nyɛ deɛ ɔtɔɔeɛ no dea korakora. Na wɔn ntoatoasoɔ nyinaa mu, ɔde n'adeɛ no ntumi mmɛgye bio ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu. Na adan a ɛwowɔ nkuro a ɔfasuo ni ho aseɛ no deɛ, wɔn mu nka asase no so mfuo ho. Ɔma ne gye ho kwan.
na ɔmɛgye na ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu. Na Lewifo nkuro a ɛyɛ nkuro a wodi so no mu afie die. Lewifo wɔ ne gye ho kwan daa. Na sɛ Lewifo mu bi anyi ne fie a watɔn a ɛwɔ kuro a wodi so mu a, ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu no, ɔmfa n'adeɛ. Efiri sɛ Lewifo nkuro mu afie ne wɔn adeɛ a wodi so Israelfo mu. Na wɔn nkuro ho fitisase deɛ, wɔn tɔn, na ɛyɛ wɔn adeɛ a wodi so daa. Na sɛ ehia wo nua na ɔpa aba a, sɔre mu na ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔhɔhoɔ ne otudanfoɔ. Enyi ne hɔ mfɛntom mu, na enhuri ne ka a wɔde woɔ no. Na suro wo Nyankopɔn, na wo nua nya wo nkyɛn nkwa. Mfa wo sika ma no nye ɛho mfɛntom mu, na enhuri wɔ aduane a woma no no. Mene Awurade mo Nyankopɔn a meyii mo firi Misraim asase so sɛ medike na asase merema mo na mayɛ mo Nyankopɔn. Na sɛ ehia wo nua a ɔwɔ wo nkyɛn na ɔtɔn no ma wo a, nyi no nya, na mmom ɔntena wo nkyɛn sɛ ɔpaani ne otudanfoɔ. Ɔnsom wo nkosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no so. Ɛno na ɔmfiri wo nkyɛn, ɔno ne ne mma nyinaa, na ɔnsane nkɔ n'abusua mu ne n'agyanom adeɛ a odi soɔ no ho. Na ɔyɛ me nkoa a miyii wɔn firi Misraim asase soɔ. Ɔntɔn wɔn nkoatɔn, mfa nyɛ deɛ nhyɛ no so. Na suro wo Nyankopɔn, na wakoa ne wafena a wobenya no, amanaman a ogugu mo ho no, wɔn mu na tɔ akoa ne afenaa. Na ahɔhoɔ a wɔtu abɛtena mo nkyɛn no ma no nso, montɔ wɔn mu bi ne wɔn abusuafoɔ a ɔne mo te a wawo wɔn mo asase so no bi, na ɔnyɛ mo agyapadeɛ. Na mogya wɔn ama mo ma wɔ mo akyi ayɛ wɔn awunyadeɛ ne adeɛ a wodi so daa, na wɔn som mo nkoasom. Na mo mu nuanom Israelfoɔ deɛ, obiara mfa nyadie nhyɛ ne nua so. Na sɛ wo nkyɛn hɔhoɔ anaa otubrafoɔ bi nsɛm wɔ biribi, na ehia wo nua a ɔne no wɔ hɔ, na ɔtɔn no ma ɔhɔhoɔ a watu abɛtena wo nkyɛn anaa ɔhɔhoɔ no abusua mu nipa bi a, ɛneɛ ne tɔn akyiri no, ɔma ne gye ho kwan. Nyi nuanom mu baako nye no, anaasɛ n'agya nua anaa n'agya nua ba nye no, anaasɛ n'abusua mu bogya bi nye no, anaasɛ ne nsɛm wɔ biribi a ɔnye ne ho. Na ɔne deɛ ɔtɔɔ no no mu nkontam firi afe a ɔtɔn no maa no so nkosi ahosɛpɛ afahyɛ afe no so. Na ne tiradeɛ nyɛ sɛdeɛ mfie no dodoɔ teɛ. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani na. Sɛ mfie no da so dɔɔso a, ne tiri sika no mu gyeɛ adeɛ a ɔbɛdane ama no no nnɔɔso saa ara. Na sɛ aka mfie kakra bi na aduru ahosɛpɛ afahyɛ afe no so a, ɔmuma no, ne mfie no ano pɛ na ɔnane ne gyeɛ adeɛ ma no. Ɔne no asetena nyɛ sɛ ɔpaani tie afe. Ɔmfa nyɛ deɛ nhyɛ no so wɔ w'anim. Na sɛ wɔamfa yeinom so annye no a, ɛneɛ ahosɛpɛ afahyɛ afe no mu, ɔmfa ne ho nkɔdi. Ɔno ne ne mma nyinaa. Na me na Israelfoɔ yɛ me nkoa. Me nkoa miyii wɔn firi Misraim asase soɔ ne wɔn. Me ne Awurade mo Nyankopɔn.